so be di adanse ni bi na me no ko na wakoti adanse ni bi e don't na mayi nafo mienu se ma hwehwe program ma to den se so bibi ya Awurade yo na program na ya God of Possibility Prayer Conference e baso wo Kumase meka Kumase Osai Krum, Ashanti region, off Sunyani Road, Eda Fiada, ene Eda Memeneda. I say, oh baby, Wamadian fa a wobra. The Hootia dance a man for the Osemeba or Sofon on chain, or do for no chain, Bishop no chain, or Tremedia Menkoye, Mekoye, no, a dance yaba. Program so ye program a dear dance p beba. Wow, Benya Hono, Uniminshia, CEDAR Worship Center, Achumaku for Rudia. Na waso wa dance ye no amanfo edibi ma wo hwe a wotie no so obedibi yanko ti a dance ye no o de tie de Awurade ye papa we de me de aseda me Nyankopon de toso mienu me de mawo fisa me di nipa be me ensan ba ha amma mani mu agu aseda nyame fa wo so aye nuama ni nyina ama me na ya baba yi me ne ti kuro ba ko okwa wo so a ye be ha aka akwada ne ma eti we to so nan SOMPA FM me sorry anopa bi na me se tie mama hold on emu odin atema me na ogira ne ababa we na ogira ne nchen no ose ofa efuro na okwa wo so a na aye ten yesa ye hanka yedine kodura okowo a na akura na ewu de di kan bosome nkono wakọ akura na ama de toso mieno bosome nkono akura na ama de toso miensa bosome nkono akura na ama de toso nan ana ka kira na se onim sofo bi enti oma na onfa no nko ma no da obedro manum na baba o no su ade ba ko pe na me ka kire se Nyankopon oh Jesus how yeti asefo Nyankopon or the baba to na so and na akran na kuta na sisi ye oh na me to wa dance na so the papa me de ne bai me kwa ka kire na ase ne ne kunu akwafo se we de wo kwa ka wo benya amane o na san enkwa yan hwehwe ani mu biara ana me se mbekọ na me kwa ka kire ne kunu na na ase sami wo bishop bi wa atoma kofo odua na so omu jojo mi a baba mi fie ampa me de kwato na ase ne kura nim o mo ye ne se wa wo ya nche eti ada ma be kuma se bia won be ma me de na ba ampa me be ba ha be kokra na ase ne kunu wa mo ma ababa yi di machi ne bai ye beduru ha wukuada ya wada papa ma ya kwankyere chesa kwankyere ma ya ye no kura no wa me akoto hwe wono an fa ka ni nyina ampa ye koduru ya nche na baba yi ni se na me ka kire ne se we dia mama wa ko huru ho ko na ko ka kire di fu se ni se na saba ampa ada wo be wo no wa ma wo ne ta mo kura nuru so ana wa mo kope nan wo go so ya so ye ben go so ana baba yi wo kunu ma ne ko tena ho anopa bi matia ya se ya fura ni kunu se awo aka ababa yi wo kunu ju moto baba ne go so ya matia ansa ya so wa ko wa ba ebi so de akwada bai ebi so akwada aka ne ho ana msisi de Nyankopon te ase yidie o ma wi semerade we yo Nyankopon sanu adwuma we Yesu nkwa na timi yesa de yo oso free akoye na konyensen o free akoya ade papa e wo mu a Jesus. Ni pesi anokwan. Jesus. Ade papa e wo mamu. Jesus. Ade papa Awurade adua wo mu. Ani pase wo mpene. Wo a wo hwe me a wo tie me. Yes. Wo free dem hakọ anase. O dama de eche na Awurade Nyankopon nam ne dom so. Sa afidie o obehye no hwan bonyama ma.
Akra na kuta no. Oh. Ɔse kromofo bisa sɛ na we di ɔde akra no ba ya na. Ɔse akra no kuta me no. Ade biara ɛyɛ wo de. Oh Jesus. Ufri dem ha ko nsa beka. Yes. Yema ababawa na. Yemisa ababawa enti adrum miensa so a munyina wu ye na afede na adwembe na ba wutim. Na me say me no mu aduro. Oh. Awira hosemo. Enade na oka kire rate. Me da nyame ase. So wa mama wo afa me ho afa me ba. Me da na ase. Ye tie sompa. Ba wonsem rade nyankopon. Ene ye be hira akra na ma. Na akra na ye bohye ama wo ne wabusua. Ya de abusua ni nyina hye otufo nyankopon nsa. Amen. Amen. Me gira danse so wa wo hwe me a wo tie me a wo pepa. Erade nyankopon a wadom na afena bi no. Erade so ndom obi. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Bishop Erade nshira no onye okese ye. Ya maami se oma dem hada. Na ote yanka wo TV so na de Erade ayama ne ti ene odi akira wa bepie dem ha. Ose na no brada wote TV ho an no se odifo kese yi nie CEDAR hour. Afa nyame difo se obi biala emfa anointing oil ensi TV no so na yemo mpaye. Maami so no kwasem oye bi. Na ofa anointing oil odi si TV no so. Wose esichire yade ewo no so maami wo si mfie sei. Bebre. Wase esichire yade etene so a onu mu aduro. Dako otimi jonso maako besesei. Otimi jonso be 30 kura ansa na ade ache. Maami se na fe toda na ne ho hyehye no. Afa maami gye ne ho a enye. Bishop wase ebre a obom pa ye hira so wie ye. Ena onya agidie nom oyo ni bi. Ena odi bi srasra na fu so. Adofo no mo sa na jo no ade abeche. Maami anyo so ba kumpo. Ade ache ukuada. Den ni nyina wase odwonso bemprensa. Na najo odwonso ba kope. Efiri ho. Oka ne jonso sha. Ayate se nchene. Nyame asane yade. Enti radio ya mami. Diabetes. Diabetes in that 12 friend was it. Bishop, Dear me, Obi a diabetes in your order. They did dance away on this. oh, Was it diabetes are better so for years? Was it an adjo? Obedience for your Jones was and son at the arch. A radinam ne drum so. Mamma can't say me should I yes was SOMPA TV in SOMPA radio so Obi and Toby. Na first one a cotono. Or so used to again. I didn't free so. We ye rade abasa. We ye onyankopon gia or the jenipa. What them I was shame. Dear be I de was so. Me jina tan say we so say one so oh how no. Emfri so. yes. Be not diabetes in a down so. Be not pressure be in a down so. Entu nyina wo yes so dem. Amen. Dear me. That me sure oil no so e wo TV no so. It took come from SOMPA studio say ye nu fie. And now mama be frey say one stroke for 6 years. So for Philip na pick up was nensa want maintain or de oil na sra nensa so for 6 years nensa no amata Atene. God is good. God is good. Dear na me pasa me catch wo wo hwe me a wo tie me nyankopon no on sesan yo wo how no ebeko Amen. Otamfo ye Enkwesi aga. mama da radio se na kwatra se Me dan nyame ase papa so nyame nhyiraw. Onye okese pa kopim so obeye kese pa. Erade na aje e de numonyam ne nyina ma erade. Amen. Amen. Bishop Abrante Yesu odi nyame na aseka. Ni nyina ne say Oko University. Na wawie for 2 years.
Papa also acquire chemical engineering. Inti ayesa oni company ye adwuma nanka ni engineer na acquire no ebam. Enso 2 years no onya adwuma anye. Inti Bible so me ensani ene wo company bi wo online. Ono omudi nkoma na o apply e wa abrochire. Se enka company ni mpo obenya mu kwan. Afi wo de pem so afi won to omonka biem Bible so me ensani won to omonka. Enti ne brother nso abadam ha wanya na dance ye ne brother yi enam papa nsa so one ne yiri nyina atukwan akopie UK ba camera yi ento no so abrante yi a obaaye no enye so fa dance ne keke ye 3 weeks ni na ye aso na abrante we baaye enti mo amoba bi na ma ekire mo se ye bo dance ne bi wo TV so a enam sa asofo no bebre aya azan enti no obu okra wonyi ni ena me peke brother yi say on sorry nyina ho no bi anhwe no na ne bra ena odi adanse ye video from UK say or the eba no peba or ware for 3 years na onya ba oba anya me fa me so ma onya ba ye to so mienu na oton ne car na ye nto na akoka fitem nya me fa me so e ma car no ye toy ye to so miensa na busuam ye ntu kwan yankofon fa me so ma one ne yire ene ne manyina akopia borochire enti ne nuani tane beya obi a wo ba ha mo ya hoho no wo se nyame ye adwuma wo fia enti omra na mo hwe eno no duru ha no owro ne mboboa na hemfo na wodema ena me se ne odi suru ese aberade ni mo wro ne mboboa de ni die ma urade ni enti no meten wo masum se urade se ono nso so anya se obekwa koka ne bera ho consema Jesus efo ne wa ha 3 weeks in the pepe. Abrantia na otie na dance no kofo mpaba no bra o na osisuru nyankopon yenya ye tie sompa abrantia na otie na dance no kofo mpaba no bra o na osisuru nyankopon wa fa dance amen ena ma wosa wa fa dance amen o so pesa o de na etipa bakra be ba ha eso yenya me kronkron wa fa dance etin mi musa wa fa dance o fa camera yi ento no so na dance na wa fa no onso so no sane ye hu wo bra wa buruchire odi dance no onso ye be hu dance ewa enti wo firi ha koi shase kototo aburuchire nuama jacket a wo be shade afro play shase koto bu ma sha onko abrantia na odi dance na wo hwa ye enti a wo ba ye no ne nua pa ni ye friend say Nicholas. Aw. What was some be my rate? When I catch us say Yankopon agyae na wan adwuma ye. Aw. When I catch us and commercial twem, when commercial no. Yes. Ye nya mai na ye catch us beba. Na de yakwaso no de friend say this ade hu. Wa ipasa enye yibu. Me catch us say ufri hakoya. Asofo to dance na so. Bishop, apprentice free hakoya. Efe de company onto omon Canada chen ye no. Omo atwera brand say omo fa no omo ne nya contract. Hey, kikiri send me way 2 weeks. Omo ascend no aye ni bibia say a ogina ho wakwa je ne visa aba enchakra ofri Ghana said you were due for an anuma samtia pepe abranti da radiasi tiawa erade na aye me der radiasi me the bishop nso ase na de mo wan say sofo me bai me kana kwe akwantre bishop edema me da wote akwantre ne kakra cause bishop ekachem se me nkoto anchina boba keke na me fangu nso munyare me ko fi me dware 2 days pe me anware biu Sompa FM cause na me da wote say me di adwuma na eba ye se bishop mo na me nya adwuma me ba ya bishop say unya kontra obetu na me sempa chawan bishop just 2 days and na me nya me contract I make say me nya me visa the bishop ase me the ankopon so ase. Hallelujah. So mo ma dwene aba ha no obeduru anaka odifa kan kire say kwadum kokolebo komayanka
kɔtotɔ nneɛma bi bere a ɛnyɛ saa na nyame yɛ n'adwuma obu ɔkɔba me ne ma me so ɔnkɔ deɛ na awurade ayɛ Bishop awurade ayɛ ade kɛseɛ ama me wɔ faase ɔmaame ni ɔno ankasa bɛka deɛ awurade ayɛ deɛ na awurade ayɛ ama ho me pacho deɛ awurade ayɛ ne sɛ mebɛn ne papa ewu bɛɛ bada years ni na wɔda ayɛ no so so da yɛ papa ne papa bada ho ɛna wɔde nwefita egu akonnwam ɛna wɔtutu ntoma ɛna wɔbɔ di sɛ sapɔn na me sɛ enka wa na wɔbɛhwɛ me enso owuo ɔbɛfa me kɔ enti sapɔn hwɛ ho yie na wo maame de awo ɛde awo de me ma ne nwu bi ɛna wɔsɛ da na wo kɔ me sky ɛna ne papa yi ska ɛna ɔto bɔ ne nsa enti efiri hɔ no me bɛnya ahoden biem ɔsoro ase ma me ti kata akyɛ me ɔka me mpemu na da kwam sa koyɛ kɔ batis me de ne kɔɛ ti ade ne kɔ doctor no hwɛ no ɔkɔ lab bi ɔse kata de eni aduro enti wo ba no obetimi afama utem bia me ya na me se doctor na de na wo ma adua sɔre na wo nka nkyerɛ me afa ye ba ya me bɛs wo wie aduane a woni bibia wonye me fra na wo fi me enti wada anajo abobe se 5 na wa sorry ahomache 5 ananse me patwan na wa sorry o sorry me say o kwai o se ma me ba me nim se bia o pia kwadwonso o se ma school fo ni gina kire ho osu me papa de adaka besi o se me enko na me se awurade geme ehwa na me sorry na me SOMPA ibom ɛna me pie na me kɔ ma rose fie me kɔ na me se ma se de akosu ye kora de me hu de me nya omisuro enti ma wo be kɔ CEDAR hɔ no ɔsia na me se ye nkɔe ɛna me boa mo ne bae enti ye beduru ha papa akwankyerɛ ɔkyerɛ me kɔduru fie akora ɔda ya wanti na ni biem me so me da hɔ na makɔnya me nim sɛ wafam awu me da hɔ na makɔ me se ɔse ma me info na ba sorry last week ababa we na say omo na no last week me catch them mo hwe ababa we say omo kona dana enye adekye obekwa akoda Bishop abofra ni maame ni wose 1 year ni ontimi enada abofra yi entimi nada 1 year ni nyina ne se eduru anajo 12 na ne hwene bon nyina asisi ati sɛ deɛ kata akye no enti home yɛ de home no ontimi enhome bi na yɛ ba TV so yɛsi da awa no ɛna ya no mo de om TV ato nsuo no bɔ mpae na wɔde wama abɔfra bi anom no wɔde bi ahohoro n'anim na watimi ada kakra TV no nso sese asa abɛsɛe TV ne sɛ yɛ ne deɛ ɛne ɛna ɛde na kora deɛ ontimi ɛna bi kora efiefo na akɔ sɛ TV no wona mo frɛfrɛ baabi ani na na wona mo frɛ baabi ani no akyerɛ wo akwa ebu akwa ha ya obi so frɛ from baabi ani saa no no so no edura nyuma na na yi nyina na home nyina asisi ono so ntemena Bishop abofra yi wɔso wɔ kata ne abofra wo bɛda ne amen na obɛda amen awurade a me som no bɛ ma abofra yi ada odifoɔ ne si afi ɔde na danse bɛ bra awurade Bishop ya ehu ne sɛ ɔse ɔpapa afrim na ɔkata n'ani kakra bi a na ɔhu sɛ ɔpapa de adaka aba abɛsi ɔmu fie hɔ na schoolfoɔ nyinaa aba hɔ nom na ɔmu nsu no na deɛ sɛ ɔmu pɛ no owuo nti na ɔntimi na nneɛma mfa so na ɔmoa no ɔpapa awu ɔpapa afrim na obehu ano papa de adaka afiri asamado naba na ɔde adaka afiri asamado abɛsi ɔmu fie hɔ abɛsi ɔmu fie sɛ ɔmɛdɛm na ne schoolfoɔ nyinaa esu aso say ya na to nipa na wawu no say ya na to nipa ye say no kan say ne say ya na ekunkum nipa ani ji sam ne say mam ne say wada to the officer ni ba na wu wakɔ wo so no awurade bɛ ma adeɛ bi ayɛ den no wo so deɛ ne bɛ yɛ mmerɛ amen adeɛ bi ayɛ pɛ sɛ yɛ kifiri wo nsa wadeɛ bi ayɛ sɛ no me gyina danse yi so sɛ wadeɛ ne yɛ yie amen me pacho
office e ba ha ko de yare no eno a doctor duro de man wejai nti papa nyame onhirawo onye okese mo a wabo amra mi tiwen kam ni me hohwe kam be wu a na obewuo enso waso mi mu aso me benum Erade nhyira pa wo fa mfra dum kwadum onye okese mane mulu so bebre Erade na aye o ma wo nsem Erade Nyame di for the Erade Nyankopon ayama maame a wogina me nchen ano oden na ana na megbisa ne se oba mpa ebo wa ha che ana o se da bi wo sofo chese me ba na Erade ya na makofie na me se de aba na Erade ya foforo na makofie na me se de aba na Erade aye entolo de amre biara obetu na ebesisi da worship center ha no na kire se Erade Nyankopon aye ne ho sentere ne e de ama no na ne nyina mu ne se maame agina hoi oyobi a wa bie school wati school enti obi a wafa no a ono aduane e wo school mu ho e cook eno aduane man koda ne bi no ono na edi si da worship center ho adanse e de kire no a maame etu mirika e bepie mu e wasafi mu na problem a maame ade be an eya hodo maako miensa na menya botere na ma yiri maako de di kan enyina ne se maame tire se oware ye no emfie duachi ansa na wo fa yefunu na Awurade aye na tom ama wanyi oba enti wanya emema mienu ave emema mienu no omo sori a be 2-3 years ago omo sori bia omo ti ayo omo ya we sori a metie me ya chese omo ko school krampo na etimi ba ama teacher fo mo free class ekopa baabi mo da ne sanity maame tire se oba tampa etwase opa ho ano sibre ne sanity ode ko hospital bebrebe wo se wo mo kakura de obo ka be 2000 3000 efa ne man yare ne ho enum no obepie mu wa ha okakire wo o ma na kwantere man ye wo se wo ye no sa etiyare de ne man so na wo bo ho ka doctor fo entumi anso over man no se tu ye se meme ye se mafo no wo to na wo gina ha adanse edikan wo se Awurade anim ye dikan boy ensem adanse edikan bia no Awurade aye nyame de fo de to so mienu wo se tumrika baabia ma na eni kunu asam na nsɛm mu na akufo do mampanyini betena so ano ne ba wo miaka bo mu sɛ no ɔman Ghana mu bank na dɔso ne sɛ ne nti etwase ye bibia fa na recapitalization ne nyina ne sɛ dwetire a bank bia wo no etwase ye tum ne de kɔ animu because bank bebrebe edi nkrofo bi ewu ana afɛ so ensensem bebrebe sɛ sɔre ya ne twase bank bebrebe wɔ hɔ a yegu bank ne nyina enum na maame ogina me nkyɛn ne kuru pa wɔda na tie anya nkyɛn ne kuru ɛyɛ MD ayɛ ka na managing director ɛwɔ bank baako kyese ɛbɛyɛ atete sam bɛyɛ kɔda na sam ɛde ma no because omu bank ne kuru yɛ managing director no yɛ be close bank na anisa maame so wɔ tumrika ba wɔn nkyɛn bɛbɔ wɔn maneɛ o ma na kwantama ma ne yɛ no yɛ gu bank bebrebe na nso ne kuru no bank ɔyɛ managing director no yɛ tumi angu sa bank na wɔgyina ha deɛ ɛtɔ so mmienu ɔde Awurade Nyankopɔn ase bɔ nsɛm ma adanse ɛtɔ so mmienu deɛ ɔbɔ ne nsɛm no Awurade so to adanseɛ ɔso fa adanseɛ wɔ Yesu dim deɛ biom na Yesu ayɛ deɛ ɛtɔ so ɔse wɔ nua ɛyɛ wo sister ba very good ne sister ba papa ɔkyerɛ sɛ ketewa wɔ mu no anya aware a ɔba bɛware na sɛ de twerɛ hyɛ mu awɔ twerɛ hyɛ mu no na Laban ɛkaeɛ no sɛ ɛyɛ ade a yɛntwerɛ kɛkɛ na mmom ɛyɛ nneɛma a ɛsi wɔ honam fa mu ɛne yɛ pɛn so ɛnam sɛ abɔfra no ba bɛware nti no onua panyini ka kyerɛ ne sɛ meme nware paa na aba bɛware deɛ a ɛne ɔbɛhwɛ paa maame gyina ha ɛka sɛ afei abɔfra no wareeɛ no kyɛ sɛ ɛneɛ onyinsɛn a na asɛe bosome mmienu onyinsɛn a bosome mmiɛnsa na asɛe onyinsɛn a bosome baako na asɛe ɛno so anyɛ ne dɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na otu mirika ba si dɛ worship center ha ɔbɛbɔ wɔ amaneɛ wode akwankyerɛ egu fam no sɛnsɛn no onua ne sister ba no ɛnye nsɛn ama no kɔ anim a wɔse wɔgyina ha na no nso wɔda Awurade Nyankopɔn ase mede anyonyam a eni kabea ma asafo Awurade ne Awurade ayama me no ɛboro adwe ne nteaseɛ so ne meka no sɛ si de nyame na mpaebɔ me nkɔbi nti makola no ka sɛ ma bra CEDAR nam si CEDAR so ne dɛn ɔse ma bra na bɛhwɛ na papa nyame hyira wate me ba ye de we a wo ne me kasa ye nam si yes ye wo pastors ne wo pastors me ni ji pa nka me ma ha biom but the way I want me kasa me kundia kura na dwiri mi no me ba ye wanka hwe wo se kɔ nyame aye nam se
nyame aye wa mompa ye wa nka hwe na che se wo mu se nyame aye atuma wura wa ya di atuma wura wa ba kuso ono se tina okamba Yesu baya Bishop, menu be my say Radi Nyankopon enhyira. Menu be my say we see so person obobla no emfie nwotwe ahokyere betena ne so oye dwuma bi enye yie de twa to kra ne se ne mpabo a obehye mpo ne nyina tete ena onam fom saa wonya sika mpo no de bia to mpabo a ena oba kofodua ha oba one ne tire na kire ne se omna sida na omfa na asem ne meto safo Awurade anim na obi a waye dwuma 8 years ya still na unika pre na onam fom saa na mpabo a atete de bibi wo mu bishop oso de ne behu oba ye no o ma na kwankyere ma ne koyeye boso me ba ko pepepe na nyame apagya ne nsa na dwuma no ye no wabie shop mienu o bo won sem this year so shop ya ba kwa Awurade be ma na ye 10 se uni adwuma ofri akoye Awurade be ma wa dwuma Mama for Awurade be ya ma o ma papa for Awurade be ya ma mo ma Bishop enye shop mienu enko an wabie na mom watoka makoma yensa ni nyina eya dwuma sese ya na oba ha de Awurade na mo so ayama no short time plan Awurade na mo so ayane sa the monster no young boy they say oh we need 3 cars mo bebre wo de share by say obey transport owner Jesus Awurade be ma na pie amen be enyuma Awurade be ma na pie enhwe de awotimu nne na hwe de Awurade ba be ya 2024 yi me say me check e wo a wo hwe me ya wo a wo tie de nyame ase intimi de Awurade ase na me hwe obi bia nkran say onkoso nkran ni gidie mu Awurade mu efise na eten enso Papa da Romani Christo ti Awurade na je ba won sem Awurade Nyankopon won soso a wati adanse ne bi no so won de Awurade ye Awurade so betimi aya wo de no hwe numbers na egu TV nanim numbers miensa nyina bi sese ya meso me no be bom paye na me hye Nyankopon aya de sa tumi nyame oje tumi no ba bi o hwe me a wo tie me firi bia on se Awurade de nsa be kan Awurade be ya wo de na ma bibia ni ho a eya Awurade also fresh sese ya na won so obedi adanse CEDAR for Christ ba chome sumizina ha bedi adanse Awurade anunyam 3 good years ni na me ba CEDAR ba Santase branch na me ba CEDAR no na me wo shop wo race course na me tie wiem na me peland kra wo aye container ba na me nya do ko fodua na me tuko no so eda me ko CEDAR papa we na wo ye seed sowing na aka me last seed 20 Ghana cedis and I'm going to your point and I am puna it's ya me lor fair edimi kofi and then yamia dom mikita shows me no kumase ba ko so wa kra mikita ankwala ma ko ma 17 eye Awurade na aye me sa de makuma ba CEDAR ono so ba ye no papa ka cha ne se akwantu kwan abia ma no your point ya ko na ka cha me se sister wonim se be se to kura me ni bi and I'm seeing ya me be and na me gina me ka say makuma no one be ma one ne tie nyina e wo UK o ma send o offering some from there Awurade ase ya mo bebre ya ba nya me fie a enye hwe e wo nya me fie 2024 pe bibi ya ma Awurade Agnes a o ka say ya kwashe Santase asafo na se no omo no mo gina o sa mo beto nwom e dia ma Awurade no beto nwom dia ma Awurade o ka sama tie sama o ka o se dru baby na ya kwa Santase a ya ba na etua ne lor fe e ma no dru baby na ya yiso ka bi to da no dia form mu bi o se ne na adwuma ya ba ko pe na adwuma so enkoso
asoso na mpaebɔ ne akwankyerɛ ɛne ɔgyina ha yi ɔwɔ ne shops maako sɛn miɛnsa baako wɔ Accra mmienu wɔ Kumasi ɔwɔ nkora 17 ɔmo yɛ adwuma ma no wahyɛ ase yɛ ketewa 2024 yi ɔbɛyɛ kɛseɛ pɛdidi yɛ ma Awurade hwɛ so ɔmfa mmie kwan nyɛ dɛ last year ɛna ɔyɛ wedding ɛwɔ ha ɔyɛ blessing fɛfɛɛfɛ nyame gu so a wɔhyira no wɔn nso a wɔhwɛ me afuwe nyame so bɛma wo deɛ no ahyɛ aseɛ ɛnnɛ yi a ɔsɛ wɔasu nti wo sɛ nnɛ nyame bie kwan ma obi a wo sɛ adanse no wɔ CEDAR wɔ around ha yi a wɔn nso so a wote wobɛn a na adanse no tɔ wo so ɛtɔ wo so hyɛbɔ so ɔda nyame ase Papa nyame nhyira wo manhyia wo a ebia kamini baby amenenam 3 years amehu wo no Awurade nam so ayɛ nsɛnkyerɛnne ama ebi aso me fie so a because nyame nyama wadom no enye kɛse ɛmmoro so na ebi nso obi bia ɔba ha bia amen ɔsɛ tɔda yɛka kyerɛ obi sɛ nyame ɛwɔ nipa ma ɔtɔda wo di na kuma no na ade yɛ frɛ sɛ birth set koraa na ɔni bi aso bɛka kyerɛ sɛ Awurade ɛbɛbie kwan ama no wa wotie me wo so wo de na dru so obia ne de nyame bɛyɛ ama wo nyame bie awɔ kwan ama obi saa so na nyame bie adwuma kwan obi bie aware kwan akwantio kwan obo a project this year na obɛwie obo a baabi a ɔde wo ti kura to na ayɛ den wo free dem ha kwa Awurade bɛyɛ ama na aboro so amen Bishop Awurade ayade kɛseɛ ama blantie ya ogyina ne mu ha yi na danseɛ ɛne naseda ne sɛ ebe mle kakra ni otu anamon ebehu na obae na asem nyina ne se oton kaa bi na kaa no abeye ne so asem oton so yento afe baako ene efa 1.5 year na kaa no esi ho obi ampo emebusa se ne boy yesei na bishop odebeto wanimu obae wose o ma na kwankyere ode ma no wose menka wose ensuo ana wushira asoma ne sɛ ɔmfa nkɔ pepa kaa ne ho ɔde pepa kaa ne ho wie no bɛn na wɔtwe miɛnsa akɔ ne bosome so na kaa asi hɔ afe ne fa yɛntɔ no obi aba abedi ano atɔ atua ka aka iska na gu ne nsam a ogyina ha wɔde aseda kɛseɛ ma Nyankopɔn step to the bishop ɛnkɔ ɛmfama ɔma wo nsɛm kɛseɛ Danyamias. Ishe radian munyam bibri. Send your okay na sanity of a pepe. And then radias bibri. Amen. Amen. CEDAR for Christ. Papa yamin shirao. Yamin amoso aye bia mamin mabusi aye jene hai. And ema pi na radian amoso aye. Na ye kebi na mire pamunu e de bibi baba to aso amen. Last year, Mrs. Taya wajina mincha hai. O ne baba ya ho. Wodi ade to fia no akwana fa sika no afa afi hwan na efa afi na akoye ade e di wo fi ho eya na ade na be honhom a eti akura ni mu emi ne omo edwene ho ye se de ne beba ha na nyame ana mo so aboa ampa de ne ba cancel ni mu no wo ma na kwankyere ama ne ye ha no ma na obo mpa ma ade ne tu firi ni mu na wo kyere de ye kofie enkoye efiri honom na ade na tu afira abrafra ni mu on fa ade ofie ho biom o mo wo nsem Awurade Nyankopɔn ne papa ma to krono e de ato no so wa wo hwɛ me a wo tie me nneɛma di bu agye sɛ wo tu anamo o ma me ne ababa wa no tu anamo ba na me ka kyerɛ mo sɛ de efre ni na me kyerɛ mo de ɔmo nkɔfa mra ɔmo kɔfa ade na bae e bɔ mpae wɔ ha ma no ade ne tu fre ne mu ade na ɔmo ankasa kɔfa bae me kyerɛ ɔmo de ɔmo kɔdu fi ɔmo fa ade ne nyɛ ɔmo kɔyɛ wo fie enu ano obi di adanse ne nam dan mo ha ya eme se enam TV no so ena enam radio so ena enam Facebook wa feature adanse ne nam ho enam dan mo ho enam asore dan mo ha wo so fa adanse ne bi se me di CEDAR ho adanse akiri obi a na wo mu akukuduru nyame nam so ye na mapi nyame nkoso nhiraw na ɔma wadom nɔɔso na de wo ye ma ne mirepam no enya wo na Oma onua baba akopraje ayera ya amode no ba ha no. No ana gine hai. Obo o gidi o. Ma me we gidi o wo no.
Pragiani yiraye. Amafo say yanko duru so ne nneɛma ɔse dabi. Me baabi bia me wo ɛyɛ ɔsɔfo yɛ odiifo yɛ bishop a ɔwɔ atwuma kofo dia enti ɛyɛ na baba. Enti wo abranteɛ no sɛ wankɔ a na kyerɛ sɛ wo na wafa pragia no. Wafa ɛyɛ pragia no ɛna ɔmo de ɔmo bae. Baabi bia an robbers ɛhyia ɔmo a ɔmo gye pragia no firi ɔmo nsɛm no ɛyɛ kɛkɛ no deɛ alatafoɔ frɛ no kɛkɛ no ɛnɛ ne bɔ no yɛ do 50,000. Bɛkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo kɔ hɔ bia hɔ a na ɔmo kɔ yɛ adeɛ hɔ. Ɔmo kɔ yɛ adeɛ hɔ no ɔmo ahu pragia no. CEDAR ha deɛ ɔba a ɛyɛ gyidie nko a na ehia wo. Ɔsɛ sɛ ogyidie te sɛ sinapi aba a efisɛ wo ha wo na wo de aba no obi edi kan de aba ha ma na asɔvo da. Obi edi anifra aba asɔvo, ɔde dama ba asɔvo, stroke asɔvo, yadeɛ mu yadeɛ asɔvo, sugyedie awo obi wɔ hɔ a ɔse wapa wakyɛ over 18 years. Ɔde aba ha asɔvo. Wo so deɛ no ɛsɔvo sese ya. Ona Awurade ase. Ora Yesu yɛ da wase sɛ wonam papa so na waboa yɛ na so waka yɛ bi ɛwɔ Yesu dim di amen. Amen. Bishop, beba cho ya maame nso yenu abai wase Awurade ayɛ bi ama no. Wanyi sɛ a ogu na abosome so a ɔkɔ n'anim bibi ntime mfa abosome a wanya no entudwa. Ɔso ɔnwo da ɔware yɛ afi ne Onyankopɔn ɛkyɛ ne ba. Afi deɛ ada abosome nan ebia Bishop ɔte sɛ ɛhyew bi wɔ ne hanom a ɔgye ne ho a ɛnyɛ wakɔ hospital ɔmayɛ ne endoscopy ɔmode machine awura ne minimu akɔto ne yam atwitwa ne photos kan adeɛ nyinaa sɛ ɛdeɛ na ha doctors fo yi sɛ ɔmu ho hwee but ɔno so ne feel wɔ sɛ ɔtumi ka kyerɛ wɔ maame anadwo koraa wɔ da ɛno nti onyame nkyɛ adeɛ na ɔmo hu wɔ TV so na ɔmo tee sɛ yɛmfa nsuo nsi TV no na yɛbɔ mpa yɛwie anom yadeɛ bi ɛhaw no ɛbɛkɔ SOMPA FM ɔyɛ bie onyame adom ɛni nanu ɛni nansa adeɛ na ɔtene ɔnte pio ɛna na ɔde te dɛm a sɛ ɛneɛ ɔbɛba bɛ pie asɔre dɛm a ɛna ɔde ba ha. Mana na Awurade ase. Awurade ase sɛ wagye me bisɛ na m'ani da na mekɔ hospital abrɛ nko a nso so fi sɛ mefiri me kunu ɛba ma me na ma me ka sɛ wahu CEDAR wɔ SOMPA nti no ɔde nsuo esi so ti me kɔ no ma na ma no me kɔ fia no ma no ti me kunu ɔyɛ so when you introduce CEDAR our ma maame o maame na introduce CEDAR our ma Bishop wase na maame ni ne wase na ɔwɔ ha na ɔkɔ nkran ɛkɔbɔ ne bra kakra ana wasa aba the Awurade ase me ku yɛ soja ni wɔ US nti no ɔkɔ ano aba nti ɔba ɔsi debi wa mu so isa ti me kɔ hospital na doctor ne ka say me hɔnom na ɛte sɛn na me say de me nti hwi biem na ɔsi we di abe ayɛ o scan na hodoɔ ne nyina ɛsi hwi ni wɔ ɛsɛ den na wɔsi unyame de ɔso paa na me si ba wo nsɛm Awurade we sansan kyerɛ ne Yesu nkwa na etime yo onyare nkɔ hospital da ne yɛde nneɛma wura wo mu yɛde adeɛ wura wo mu mede wo hyɛ Yesu mogyam Awurade ma ontwa bɔsɔmɛ nkoro no bɔkɔ ɔbɛwo te sɛ sɛ ne akokɔ to kosua no bɔkɔ wɔ Yesu dɛm amen. Nyame difo de ro nyame aye nie ɛgya yɛ ogyina me nkyɛn yɛ cool heart na wahyɛ fɛfɛɛfɛ na wa hair expresses waka ho ɔhwɛ na bɔdwe hyɛ na hwɛ sɛ wɔsɛ kan yɛ na ɛsɛ ɔmɔ ha kora te sere a wasere no ɛsɛ we nya Ghana fo sere we ya boga fo de na ne nyinaa ne sɛ ofura burokyere Germany abɔnten sɛ na ɔbɛduru ha na nyame difo ansa no ɔbɛkɔ no ensɛm wom na ne nyinaa ne sɛ abrante anaasɛ brɛ ogyina me nkyɛn ɛpɛ sɛ wɔtu kwan from 1997 ano pɛ sɛ wɔtu kwan wɔse connection man for Ghana de wonim faa na sɛ wɔsɔ de asɛm nyinaa so bɛkɔ apolisifoɔ nkyɛn de a na ɛsɛ asɛm no bɛyɛ asɛm kɛseɛ because ne sika de wɔma di bi yie papapapapapa because connection man for answer koraa na ɔbɛgye krataa afiri baabi no na wɔn ankasa wɔyɛ adeɛ no ama ɔne sika a wagye wɔ no na nyɛ sika ketewa ɛno na wɔtena mu from 97 saa kɔpem ɛyɛ 2014 sika a wɔhwere ɛne agyapade a wɔhwere deɛ
emu asɛm no wobɛte bi na ne nyinaa sɛ papa ansa na aberanteɛ bi pie mu wɔ SEDAR worship center danduamu ha sei no na awurade ayɛ no adom a wapagya cars na woni kaa nkoa na ɔka ɛkɔ baako bɛɛ ɛnwɔtwe na nsase kurom asase a ne bo ɔden ebi 500 million ebi 1 billion ebi 300 million na ɔmaako ɛyɛ mmiɛnsa ana adwuma na wɔyɛ adwuma ɛwɔ maazi no ɔtɔn kaa ho spare parts na ɔno no wɔ store a ɔde kaa ho nneɛma gum enti kaa engine ɔnni koraa no na ɔmaako 120 enti saa nneɛma wei sɛ kaa baako engine koraa sɛ wɔmfa no sɛ ɛyɛ 30 million koraa papa na sɛ maako 120 koraa na de tam se a na sɛ boɔ no ɛnyɛ sika ketewa including cars maako nwɔtwe a ɔwɔ ɛnsase a ɔwɔ sika a ɔsan wɔ a ɛda na accounts mu ɛnka ho na kyerɛ sɛ aberanteɛ yɛ obi a sɛbi wobɛka sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ ansa na ɔba bɛpie mu wɔ ha no na ne nyinaa mu ana ɔbɔnefoɔ yɛ adom ana saa nneɛma nyinaa ɛhwere no ɛnsase maako mmiɛnsa nyinaa ɛhwere no ɛyɛ kaa engine a ɔwɔ store a ɛyɛ japadeɛ yɛ sika ɛwɔ hɔ no ne nyinaa ɛhwere no kaa maako nwɔtwe ne nyinaa so ɛhwere no ɛma ne bɛka mmienu pɛ ansa na aberanteɛ yi ɛbɛpie mu ɛwɔ SEDAR worship center papa na ɔbɛpie mu no na asetena mu ayɛ den ɛde ama no na wɔka asɛm bi kyerɛ me sɛ odwan ne nwoma ɛna ma ho sɛ mfifire nte no na kanya nwoma no anka odwan wotumi sɛ mfifire te ne paa ne nyinaa ne sɛ wɔba asɔre a wɔyɛ hyɛpɛɛ kootu a wahyɛ mpaboa papa a wahyɛ bi wɔɔkye papa a wabɔ bi ɛnso ne bɔtɔm no ɔni kapra kura da ne bɔtɔm a ne ho kyene ne yie ɔyɛ obi a wɔba asɔre a ɔda kaa yɛfrɛ no Tacoma a ɛne tundra ɛna sɛ ɛna ɔde ba asɔre ɛnso sɛ wɔba papa kaa no tumi bɛgya no siri ɛyɛ afitire ha baabi ɛyɛ daabaa akyiri hɔ na kaa no abɛgya no si hɔ ne nyinaa ne sɛ wɔnni sika kora mpo a papa wɔde tɔ petro adi agu kaa no mu nti ɛka hɔ pɛ na wɔpɛ obi a ɔbɛdom no na sɛ taxi o sɛ turoturo na wɔtena mu na ɔde aba asɔre ntonya bɛdurum ɛwɔ danduam ha na wɔba office ababoa ma na sɛ odiifoɔ mataadeɛ no me kootu asɛm nyina me Tacoma kaa yi nyinaa no aka daabaa akyiri hɔ ne nyinaa sɛ meni kaprɛ asɔɔto na aka hɔ na agya ɔma ne kakra de asɛ ne bɔtɔm na ɔde bi so akɔtɔ petro gu galɔn mu na ɔkɔsua gu Tacoma anim ɛwɔ daabaa akyiri hɔ ansa na wɔatumi atu kaa no mpo asan de akɔ fie na sɛ wohwɛ obi a nyame pagya no engine 120 asase ɛne sika ɛne nyapadeɛ ɔwɔ na sɛ sɛ nabrabɔ abɛduru sɛ berɛ a ne yɛka ho asɛm a na sɛ ayɛ atete nsɛm ɛde ama aberanteɛ yi papa ɛnso adeɛ baako a ɛyɛ aberanteɛ fɛ nyinaa ne sɛ wɔ se wɔbaa yɛ nyinaa mu no woammu no animtia ne nyinaa na wohyɛ ne nkuran ɛbɛyɛ yie kakra ɛbɛyɛ yie na wobɔ mpayɛ ma no na wɔma no akwankyerɛ kakra na 2014 ɛhɔ ana awurade nyame ɛkasaayɛ o woama nsɛm ama awurade nyame difoɔ woyɛ asɔre sɛ yɛ a ana wofura aberanteɛ ka kyerɛ ne sɛ waba asɔre aba na mmom wonhyɛ ne nkɔm na ɛnɛ deɛ awurade akasa kyerɛ wo sɛ ne haw ɛne n'amanneɛ baabi afiri biara no awurade si bue so na fa akwankyerɛ ka no na ne nkonimdie asɔ Angwangwa chuma na wayo. Angwangwa chuma na wayo. What this? Sexani na wayo. Adia Yesu ya mamia. Yeah. Eti mi pa na bibi. Oso so pa na udie. Mi ani peje se mi ye. And I'm already around the IMO. I tell you, I'm in the Mupa. And then, around the other side, my Tadiano. Show me what I am, Grammy. That's it, man. I'm persuaded I'm in the Rabia. Just around the IMO. I want to man. I didn't say anything. Santana, why you? Yeah. I want to man. Santana, Timmy, make I have run here some back. Maybe the car ever shot to a crop on here. Then a Juma was sorry down, and I'm money scarcer on Vancoto Fuenkugum. Or say, Mrantena or Besram once or canoe shot to a toda.
what the fuel guma and Timinko carburetor no ama ospakia or cobob as a Mranti or Seramos, getting in honor or more musica or more piano kanya no moody at them. So what a car women ultimento petrum Nigapre. T and Choba catchers are my menton car. Name frame is from my home Tommy. I'm a first canon to Mutunum Sedebi Mountain. The Cassam Rebel the car by Hanama who's a fool in him. Nay, you more than I'm a far canoe for a canoe. I will a friend of walk on the visit. And so the mayor man or not, yeah, papa offer butcher about tough on a value over 6,000 Nemre papaya. Well, last year and last 2 years, so for some years, I made the holidays. And I'm saying, may I sorry. Never be was sorry that I'm any papa. You met the famous of Boam, my home tremenda. There be a macassa. I saw the many son and I saw the mother. And I mean, Yazanda. And so I'm off on a chemiska. Not a single week I'm off on chemiska. Eti na medi fo awurade bia wani a wofra no fiada a won kasa aye ne da bi fiada ne wura mfida because ohene bia won ntam kase a eda no de to no de esi na brabo mu no eda bia wo kaya ne wura mfida enti abrante me didi pata sa da fiada pa na awurade na gopo na mo so fra no shan ne nkoma na kwanche no enya da wura be fida because from that time ananiama dania enti wogina ha wasa wada da ho obu ha onyi akwanjere ni me pese me kan mo da na mo amowo ha no me ya kwanche bi wenim ha no me pese ni panka ba akopɛ dia na me ye opai oil ewo ayi po na esi ha me de oil hwe fam da no me hye no kokɔ ni kurum de di kan me bo kuro se ho na me firi ɛna me bɔ bro no bi so se wa ko CEDAR o se papa ho na me CEDAR ma me maame I'm a chance and the problem is I say what that or could see dying among mamma, could see boys quarters. So much ambush and few much change to sit down among mamma. Me Bob Bronona or could see dying. And I'm a children of a baby or motia or Mufia and I'm a children of dying. Make us say, you know, I say about my niece to say the mission on common. And I'm a children and said, you all ya no or your bam or so or a bush and munyam. Big kind of catcher say, I dare beton. I rather say, then the human in our baby. Made the oil ship from what them have. The week, SOMPA. Not papa, not can no master by your bronze. Almost a mirror there. Also, I said, the rain feeder. Oh, sort of bra from the Yamoa. They say, then I met him up. Now, I'm a bit my family swap. Papa no candino. Now I cast on no ya branch or no man to papa in fruka and mra half. And no friend says, send this, and I'm saying, David. Nyame aye wiente manko. So I dance and so. Yamedi for the same internet program meeting. Ni faro no as say ya team we ya pe. Not just a papa. I come to our pet for 17 years. Afei na kwan ebiama no almost a mirror there. Che men kanko ne car 2 na e kaya no. A oton ye no oba ha no na ne tako manu firi mu a na owo car 2 na ye adwuma ma no. Na e de car Ovan 2 TD2 10 yo. And oton TD no ba akon and odididi ye. Once will be a scout. No, so your macho maya or one cora. I said that you come up on your money macho for the quack. Ain't it? No, I don't car no back. I'm our science spend them an answer. Now, caca back on the private car. No, I say I tongue and I'm a friend of Somra. Or buy and I'm catching some costs and $6 non family. Or success can make his can of some coffee. I'm on some mirror there. Because we I thought down here so be bad boy. And no, I move a young pen. Hey, no, no, Abba. I suffer. I say, yes. Come a pesque be acquired there. Go to Mamma, and more $1,000 acquired there. That's what the idea there.
The top one, che. I could come on, the 2 million. The 2 million. I'm a man, 2 million. SOMPA FM. Nisika no wo me ho akosi so onya genuine connection man. So oje ne visa na ma no. So ma onye visa no ma wansa. Ena oje visa na me de scan ma no. No de kutu aka. Monsa mewrade. Enti etoda ma ho ka nyampa bon kwa na edibu anipa. Ena me ka se ka ma anyi scan na mfiri onsema. Ye mbebere kwana wanya bibi pa so sika won be kɔ no wo dia top on jawe di wenya onye sika na ada kɔye ne private car ya me dance obeton se oton amenkasa ne ho bio nipa oje eyi man no okwakotwa take it man no sai nipa na je ne taco man and o man balance sign de share the person no the two mo some mewrade enti etoda nya bibibia na yem paibo etoda wo de ye kasa kire ye kire wa ye ti tinyamedifo abran da ye so nyina so obekwa brochire from 97 ade besi 2014 de ba ha na japade ne nyuma wo ye niam nyina ehwere no Ewurade bie kwan ade ma no ewe CEDAR worship center den diom he ya wa bra oye akwankyere ade ma no na akwankyere no ekasa ye sese ye gina ha ye kasai abrante akwabrotire eye Germany abonte so akwotena ho emfie num Ewurade abone ho ban Ewurade ma na djuma ye ne niam akoso ana wasaya ba Papa wo bedu ya asema wo kan nyina ne se Ewurade sira na Ewurade ne wo nwosira akasa ma no eniema asure no nyina sei wo ya na times 3 eti wo gina ha wo de aseda e ma twade aponya kopon aseda to so me no e komo ye papa e wo Yesu de mo amen the radio city meda onyankopon kase otwedi ampon na se meda CEDAR asafu nyina se mesre mo fa me kasa kakra nche me hedanim kasa sa enti ane ne me problem enti de betima kansa meda Ewurade ase de Ewurade ase CEDAR asafuma yenkanka ye papa odinfo a odi anim de waya ama me de metimi nyede metimi ka me ka de beche senya ono a nka me se ne wan se kene de media dance wa boa me kwam bebre so mpai bo chese ni sika ade an papa no wa boa me pa de metima ka se ye o ha no mo me yentie nasem na kwanche bi ode ama so ye ni so na emre ho ase nhyɛ saa adom yi ase na adom yi eni ba bia so benya se kofo dua asafo he o ba bia ni ho amen onse wuti adanse no omo ka so omo to anamo ba papa nkyɛn ye wo dwumadie bi ho ya anamotuo enti we die is otu anamo enti wo betimi aba program no bi efie de ya ene ne memene da also be aba ebi awo dwene se ba bi a wo beda wo benya ba bi ada eye free wo be se anya nsuo adware aye bibi a washroom fe wo ankasa woni beje ho se also pese ye guest house and as hotel reservation mawa nearby hotel now me see a good TV no so also free tell me baby I want so ye be reservation ama won so awo baby wo betimi afre no me se me so me ba me free ha na eba me free ha na eba what the fresh me ba free no me no tell me baby program no me baby me so me baby me hu pa mo ba emfa enye reservation entwemo na ye benya bra bompa ye me ne CEDAR our team ne masofo be bompa ya am obi bi o yare na ma kire de koye na Ewurade be fa so ama oho ato obi o hwɛ me a wo de ya ware sem adwumasem akwantu sem krata bi asem menyambre ne wa bompa ye na ma kire wo de wo so be kwa koye na won so sane amanfo di adanse no won so no obedi adanse mumu bi mpo no wa adanse o pese ye bebo wa adanse no ha ye bebo bi o TV so ne radio so na obi so etie ye benya bra bompa ya ma wona bibi hyemo so obebi esay bronsama fa obebi nomu obi hwe me ose me ba no baby aduro na ayeden oba no ja o mara o ma so wo ne photo a wo de fa ne fa be gina ade ni fa pepe ja kire rade the rade mfa ne sanka no na Paul eye so na koma eden te oba na koma Damascus kwan so nyame honhom kan no efi saada na one honam ne moja anto agina
onso so obetima abegyina mu ama oba no obetima agyina mu ama oyere no obetima agyina mu ama ukunu no na oda seda ebema awurade nyame nhyira wo koso na hwe TV koso na ti radio no mese na awhwe no fresese ya na me no mbompai nyame nhyira wo na awurade beye so ye ma hananom oye ma Sarah nom oye ma Elizabeth nom a David nom a na ni daso asa mo ye fulanifo the awurade kofa mo firi sere so e de wo mo betra ma po ma ja so awurade beye ama wo fere busua yentime nsom nyame according to Luke chapter 16 ebusua no firi mo person na awurade nante a wo bre wudi sofo a na ye den awurade de wo hia ye nyame ngosra nyame ahoɔden nyame ngosra no nya bel so wia ye no wudi ese nyina ebedwane program obetimi ahia me wase ana from no message so na me no mbompae na won so obedi adance ena ya wadai ya wada tuntum a ena asanteman ne oman Ghana nyina eye eyikese tana nyina nim se ade ato ye nana ye opemso eye asanteman wura eni ene ena asanteman hema ye gya no kwan kora e fa fidi kese so ama nananom nyina ya kokese na ya kachira asanteman e nyina ye mfa hyehyɛ enye adwuma teda nananom de hyehyɛ ba ye se ye mfa nya ye nana hema kwan ebra okwa kurai oma ye nyina ye ni so fe na Bible ekure sem no ni nyina eye mara ne hyehyɛ se obi so eni so mfa ni dia etwato e ma ye nana Bible say omo amosu no ye ni omonsu omosu mosre no eni omosre somebody dey asanteman esu efrisa asanteman ewura ene eye eyikese a ene ye nana ne natena konwa eye ya asanteman nyina tie nyina ye mboa ato nana no wa beso no ye nyina ye mboa ne mfa mpa boso nta wonchi na dwumadi ne sene ye fefefe no enko Yankopon nhyira mo Yankopon akese na Yankopon so mfa ye nana hemakra ensie yi memma o CEDAR obetimi ageme so say for Christ. Praise the Lord. Our ageme so say hallelujah. Shalom. Peace. Bye bye. CEDAR Worship Center, Akami Hubie wo, Odi Erade to me Adinina, Yam Paibo, Cassia sum Abreu, Ayananum Paibo, Erade to me by Yakuma, and Paibo Cassia, a crow, Jia, Fahudie, Pahusai, and Incentrene. Only a Radimabum Punim Poop, no Radibejo. As some that's what I say, and TBB Radi.